Obi a wo no kwasi ada bia o akan ne huhu akwasifo wonom a wo mo kwasi ada se ya akwasi se eye akosua wonom enna dodo a wosere wa asase so no enhye da no so ye wo kwasi ada ade bia ne ho a wo hye ase wa ahogono so da bi be ma ye wo no kwasi ada emma anka wonom pe se nka wose mahu asimasi mahu obenten o ne dika wo mabra bo ma me pe se nka me wa no woni se mo kwasi wo mo pa sa ma ne mbene kwasi ada fo mpa de fo obi a ye wo no kwasi ada da ene ni hiamu na ho kire mu se wo kasa wo ta bia we ya wo pe papa preko woni se kwasi ada ma anya asem bia na aka kire na waje adi Abusia ya da odoma nkoma se wode yenkwa akyeye na ya hia mu biem ewo mpani ahia dwumadi so medical catcher se mpani ahia sa dwumadi ebre no so a esu hu no na afi se de asamnetie na ene ye ka no afi se ye ba besua de ewa ha aninti sa bre no du sa no a eden na ekoso eden na ye ba besua twi afa ben ofidie no eno Oheneyere Adwoa Aprebi majimadwa me pese esua de kakra ye nyina ye wodi obi a wodi ye nyina so ye nim se edin bia wo asekire edin bia wo esunsanso ne papa mu ane bone mu sa wugidi sa wunyimni sa nete wugidi aye wanye ni nso a ane wara na enne de ye ba behwe eda ye wo yen eye yakra da ayede ewo yen sa edin no na sekire ene ne nsunsunso ye wo bia edabi ene nti wo woda nso ne wo meda eda ye de wo no sai na wo siti ase ene me pesa ye hwe edin edakrada a eye kwasiada se ye wo kwasiada bini se mo amuni bema ede kwasi oba ede akosua mayan hwa de bi wa ha okani ba biara ekitadin miensa ane okani biara ya owo esom bi mu ekitadin miensa dedi kan ekrada ye wo se ye dwada se ye benada se ye de he ye wudi de tosuminu eye edao eja wode oba asase so wode be mawo a eye opapa din a wode eka wo eno no eye ebusuade ana de tosumiensa eye esom a wo emudin a wode aka wo awon se ye wo edwada wo papa ade wi afika wo din hu wokọ asorinti ye bo waso so pa Abigail sa okay oso pedakas oso pedebora e wo sentia de won kwa asori okobosom so wasimede afofie wasimede dapa wasimede abla kwabena ni gidie ene ne som no na de oye muslimi so obeti Muhammad ene edin bebre ekrada ye wo no abusuedi a yede ma no eda nchen a gidie a wo mu no edin ebeka ho ema ne yemiensa ene de makasa ye hwe akrada ye hwe obi o ye wo no kwasiada be ma de kwasi ase kire eye akoa anase osomfo ena kwasi ne mrane ene bodua ase kire ene mrane nsusuye dem ebo bia emfa enada wadwene enya de koro aninti kwasi akoa anase osomfo na emrane ayebodua oba nso oba a ayakosua ne krada no na se kire yesei afna anase osomfo enna ne mrane eye dompo aninti obi odi akosua bia obo se ye fra se akosua dompo ne mrane eno ya wo kwasua da esu ene bainbai ena woda na die edie na odoma nkomade aka saa die no ho a aninti emma obedanson efiri enna ahodo na akamu
obi a wo no kwasi ada bia o akanne hoho ane o wosa akanne hoho no enne ade no wadimu a se dibre bi ba na wo de ne edi kan a wo no ho da obi a wo no kwasi ada me ka kire o se ye kase o di bibi anim ama ye directing adwuma bi ba se ye asori se ye bien fani bi animu se won hwe ntenetene ama dwumadi ni nkoso wani mu nwa seda ena bedwamade yo wodi jai obi a ye wo no kwasi da so a eno so wani mu nwa se wono mu ye mane ye fe o ma no eye nikanika eye nige eni nti wo behwe so obi tinchen na se ahoye asu kakra woni mu a wasian we die akwa tete ne katere maso we die akwa gye aduro bi nti na oya ade a ya na ye fefefe no da bi odoma nkoma na de ache no eye nisu ene ne ban a twedi amponyankrompon e de adua akwasifuo mu eno no akwasifuo gidie e wo twedi amponyankrompon mu wo soro pa sa gidie na wonom ewanti ene tema ya eka wo mu ho nti eya wo mu tai di ma foforo enti wo de asori mpo so wo obi a say oh me bompa ya ma medi ama o intercede for others sa nipa no obehwem na sa da no anada ye wo no na ye kwasi ada wonom ewo sa chede no na esan se wonom gidie ewo domankoma mu ewo soro nti na wo mu di ma afoforo nti eya nso hweta aba wo mu so ai wotini ye kire say obi haw ene na mane wo bom pa ya ma no e ma remfi e haw ni amane no etimi danne e de basa akwasifo no so nti wo se ebribia na wo mo nam ohaw mu ebribia ensohwe eto wo mu ebribia wonom edi odi ma foforo no na sa foforo no so e haw no wonom abene no na ebi ba wonom so nanso wonom empa ba wonom be kosua edi e de ama kopem se twedi amponyankrompon besere e de akire wo mu sa wo haw no ene abene no ya eba wonom so kwasifo so entoaso nti emma wonom ayonkofo a eben wo mu akwasifo no kwasi adafo no wo mo namfonom etaigya wo mu adamfofa wonim de ntia ni senti ne say saa nsohwe no a eba wo mo yonko na ye wo no kwasi adaso ene ohawe ochina afoforo di so ye beba biem efoforo di so eba saa na ne namfonom eben no wo mo suro say anhwe yi a na saa ensohwe no saa wo haw no e bia ba wo mo so nti wo se wo mo tai edwane e di ja saa wo mo namfonom no saa wo haw kro ya mu ya enamfonom edwane di eja wo mo no ni tira anye yi a so ye be ma eye kwasi a me yire kra timi gya no so ye oban so a ni kunu etimi gya no fese ansha wo kunu no ana wo yire no beka sa wo ye bad luck de bia wo the problems eba nanso enye wo a eye tema ahumobro ene abadaye ene gidi a wo domankoma mu ene nti nipa ewo haw mu a eye omobbo ma wudi ma wo mu nti ene masa nsohwe no ene saa wo haw no eba akwasifo so na unim bibi saa wo hawi ene abene nyina achi wono mo mpa abo efise wo mu gidie wo domankoma mu no edoso wei ema akwasifo wono ma yewo wo mu kwasi ada se ya akwasi se eye akosua wonom enna dodo a wosere wa asase so no enhyeda noso ane eye na ohaw ne doso eda wonom de sere no enoso omanigi da noso se wonom awerho ne wonom abenida nanso ni nyina mu akwasifo empa aba wonim se obi a yewo no kwasi ada so obo ne tiri mu po eka se ade wei na meku akọ ho a ansesa na dwene sa kwasi ni na kwasi ada ni wasi oh mapaba giving up your modin wo kwasi ni abrabomu they don't easily give up
esan se wonom gidie asunti se woka se me kodafo we a emfa ho ne wo hawo obehia emfa ho ne amane a obehia wonom ebekoso akonkoden e de akoduru ho aya dwuma na wo hya se eye school bi na opese woko eye ade bi na ode asinani so emfa ho ne wo hawo ne amane a obehia ne gidie yihim obekonkoden e de akoho na ade baako a ewo wonom ho so ne se ye wo kwasi ada ade bie ne ho a wo hya ase wa ahogono so dabi wo hya ase anya ahogono so kra nanso awieye no na aye anigye na aye serie e de ama akwasifo aninti akwasifo de ana akwasi ada made wono ma hyase wo bibia mu eden na awieye ni nyina da eye anigye ene enkunimdie wonim se be ma ye wo no kwasi ada emma ka wono mo pe senka wose mahu asimasi mahu obenten o ne dika wo mabra buma me pe senka me wa no wonim se mo kwase wo mo pa sa ma ne mpene wono mo nta mpene emma na wono mo kra akondo no wo mo nta nya eya na de etoso bienu ene ne miensam ho no ena wono etai enya ewane na wono mo manso esan wo haw no eni abene no eya na aware ho din kakra nanso onya ekọ awie pa edema no mepa chaw kwasi ada fo mpa de fo obi a wo no kwasi ada da ene ni hiamu na ho kire mu se wo kasa wo ta de we ya wo papa preko o ta wo nto bi enti kwasi ada made omo bi biara eye papa na oto ne preko wo pe wo bi a wo ye osie asem kokoam ye be kan poto kasam se wo ye secretive a ensan kwasi ada ma ho je say ebe ye din se wo behu na kwasi ada ba na no wo kan asem no wo ka da bi wonom ekora asem papa na kwasi ada ma ye nipa bi a wonom te kasase se language we no wote a mepa chaw emu ne fia ebia twi woni ni nyina eka da bi wono wote twi no ni bunu mu nti asem a woni na eka no ebia na wo keka asem ni bia da bi wono de wote ase ko bunu mu nti wanhwe yi a aye wo se woni na eka sasere woni betie na wate ase foforo bia wo kra na wo kan asem na wonte ase sa woni se kwasi adama anya asem bia na aka kire na waje adie da bi asem a wo be ka kire no wokoda dwene ho nimprenu ene nimprensa so na watena se asese ahunu se de wo ka no eye nokre anase enye nokre ansana so wono wo muaye bia wo de abrew ansana wo wadwinkyire bia wo de abrew ene nti kwasi adama ade biara asem biara ya wono mo kire wono madwene wo ho no poto kasa mu yese wono emma very accurate response enti se ye wo eda kwasi ada odoma nkoma chaw niema bebre wenom na asofo ni bi asua ya wonom ede eka se aya hintasem ne ye ka kire asore ma bi ne ye ka kire nipa bi ne de dada wo mo na afi wakwaje nipa kredi na me ka se aya de a wasua opani bi a kire no ene wahu ene wode ka enti se watena se asese a sofo bi a woka wo bi ho asem aya wo pene krada ene wode aka obisa ho sa de ntia efiri de me de betwato eye se aya ye hye kwasi adafo ba ye ntai ni so se sa bo hye ne bebe mu a aje se wo de dan ka nti se me na me hye wo ba aje se wo dan ameka ebre no so wo be afre ansa na makase so buje enye sa na wo tena se wa hye me bo ode beba a enya de bebe mu odofo medika aka se wo gidi se wo nyini edin biara e wasekire e woni nsunsanso se ye papa se ye bone e ka bom
ɛna ayewu onipa no osu ene wo ban sɛ wo hunu wo de na wo bom paye fa ho na wo ankasa hunu sɛ de wo besi atoto na fa na bɔne ewo mu watimi asesama na ye papa ene mom bɛboa wasense ɛde bɛhya wo kom ni agye wo hunu ema nyinada aha ana me de obesie empani ehye adwumadi esinie Oheneyere Adwoa Aprebi ene bibi lesanhye bi